Yesaya Tingoche. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, fa twerɛpon kɛseɛ na fa ɔdesani kra mentro so sɛ ntem so asadeɛ ɛherɛ so fom na mema adansefo anokwafo ɔsɔfo Uria ne Yeberekia ba Sakaria etimi adanseɛ. Na mekɔ odiyifo ɔbaa no ho na onyinsane na ɔwɔ ɔba benin. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, frɛ ne din sɛ ntem so asadeɛ ɛherɛ so fom na abarimaa no nya nhunu agya anaa ɛna frɛ no ɔbɛsoa Damasco ahoɔden ne Samaria asadeɛ adi Asiria hene no mu akɔ. Na Awurade toaa so ka kyerɛ me bio sɛ, ɛsiane sɛ ɔman yi bu Silo a nsuo a ɛsene brɛɛ animtia na wɔn ho sane wɔn Rexin ne Remalia ba no ho nti, hwɛ Awurade de